so be your papa no anya anyi na ya ebi ni wobofo ne ko fro buni ayefo ya ka da bi buni aye ya ka da bi buni aye asante fo ni ayo ya ka da bi o ye mamu nyina akwa aba ede mbe Nyansapo kasa mfanyini so Nyansapo ya baba betenase ya tenase nso de ene na mpanyin fa adwen wo de ko akoma to yem mema abrewa sa ato sa anwom na ma wate mentini anto amenensi mema na to asi ansa na mene ne bibia e be hyase a ya hyase ne mu di ka subscribe share na like na fo adwen kire fate ase abra ahemfunyina ego kurum hanom wo no de hye omo yada ne pa mene ma abrewa ya tenase yenkoi ne yenkoma ya abrewa kwa aba abrewa bemena akwa ababi mu ya ewisi na wo mpom ti sei onyankopo twie de ampa adawroba na nanom ne mo mpaibo me da so temkwam chia na no de me wo fa wie ka pramso hini jampontua aha oye no se abrewa no me hwe ne pa oya ade pa tina no si me kam timtena na oya ade na ya na abrewa ya ade abrewa so de dokuna dokuna na dokuna what you say debi o akana tetero be ma ware ba na wabeye no ho ade awie na sabre na buri emerewa no ya so ho tefita ni esi no kra se wo mu de aborojuma eduane ni sifra na esi chiri ni ho sifra ni achechire ya bia ya bono nto abesi dumiensa yedi kusia aka ho na yedi koma bema okay na ya so no abeye no ho ade awie no eno na wo muso edane no na wo muso de kwachia bema ese wo mu de kwada na sia na enti we de eye dokunu dokunu love your husband dokunu okay kuna ye dono ni e de koma no we de dokunu so yes awa de cheche mpenumfo cheche ma wo na we nso firi wo se obey okoye no ade ni dokunu wo mo de bre no ene wo chi okay ena na no mwenu nyina enye mo fe na be ma na yire soso enso ye taade bayere na ma me panyina no wonso ye de bayere aka ho ne de no soso ama no na won soso na afo mpanimfo no na otwitwa ene si kura na etwitwa ne sinisini bi se kwa baby na wonso di koma di koma na nasumesi me bayere na de baye me bayere na de baye ni bayere okay pa owudi yenso nam se oba no de koma nase no na nase ne chen na we ne ba ne yire no ana de baye o bayere okay na no enya mfe wo de abro nya abote sabe akrofom hene so mfa oni agro na no se kofi mesha da afa wo mu nyina so na majo dokunu sika na me de abrew ayimfuni nyina ena mu yemianhia na na akwasi sel fantifo nyina hene wo kruma omfa oni agro edo be mu manhia bia Pomaa ho ye na enso dokunu no de ende nya mai ya no aka chen se Pomaa ediri Pomaa ye mono rosa enti no mam Pomaa o ya akora eda omo beye bia no meka me so omo mfa wo dokunu sika mero meje de aba why to de ka akoma to ye abusiafo ye koburu nyim abrewa bedidi obewi akoko abrewa nenne ede na ode bema me ni meti de me bema wo ni se kwamla kwabo kan Kakahini aye papa ma me ho abo kan na so de de me hu ni nyansa ene mi nye bio eni penie efunu me na me nso ani mu kura sasi nyim no so bi Kakahini aye
My papa, mammy, who are born can, and so an idea may who in answer. Me never ye be a woody penny. A full way, me name is Swanny. Cry. Na metie nnwumi dia na sa aboa kakahini ho asem ne ye And beka a year becan. abrewa keje gumma Okay, him was 7 year beca. And a full so far. Moano. We are see. So be your papa no and ya. If you knew before the call, if you would near your fool. Ya ka de bi wini ai. Ya ka de bi wini ai. Asante fo ni ayo ya ka de bi o. Se koko no ba pon ko ne se ko no. E koko ba yi nyina. E bia ne yen hye de ntwa abo nto ho. Na eja o de kwa ne bia se sire bi nu bi ne ye ahye won se. Enti e bra ubruni beto ye no. A utwa no bo pon ko ne se ko. Pon ko ne se ko na mani bi eni aye ni ekuru no ye koko fuye no na afi ekuru no to tonto papa na yefra ni oye ni ko bo no koko ba pon ko ne se ko no nyo ba ne ba na ni na e ba sa kakahini abrantie eja o tu kwan o kwa no kuhia kwakuya na nse da efu ya na eja wa ma oni so kakra ma me akohia kwakuya na nse na oni ni hia aye no na wote ho na obi dan naso won se kwaku na aden wo se mi nua ba ya ye na yeforo oni sa yeforo so de wonante fo na me ni be ma me wo fi a se me fa no enko ni tinu nenso kwaku ya na se obeye we no obuo okoto se we obofu bi ekum dam ne nam okum no kwaku ya na se ode mrare toto en oje enam na oje enam no na fi wananti a ba bi okodure no onya ba bi enfa nti de ya na se wo hunu obi a okuta eburu en ode nam no ma no oje ode ma sa abofo no oje eburu no oje eburu no kura okoduru so a wo koda ye ma no ba bi adam enseboni nti okua na se ye na dwe so oje din so oje din ena wo ma no ba bi da wiye no ena osu aka na buru ofue ba bi obeda ena osu eburu de se da nche wo se da bi o ma eburu de ni nipa na je se nkoko na akoko so ni eburu da ye be born ba akoko na se si eburu ni akoko na da eburu we de akoko ntuna no nka o de tu nkoko buyo ade ye chen ko ko o ko pene bura nkoko yam be ma ne buru no ene buyo no wo ene buyo no mo de a ene na chese mo ano na ayu na mo kan nkoko ni nyina si na mi hunu de odi eburu no ananse no wo de wan chese bibia nani ate obo apanim se nkoko no bedi aburu but o pe nkoko na renti no na o sheda de kugu yo ena mo de eburu akoko yi wo mu kan ni nyina akoko ni kese bi odi mo wo ya na mene buru no akoko wo ya na mene buru no nti ntwa so ansa me de beko eduna kusi anan buru no mi wi de bidia nti sa akoko ya mene de am de beko na ede no hu se sa akoko na se wono ase won de sa akoko no se won na so nti akoko osudi mo mi mu chire no ma akoko o kwa woduru be bi na ade ase o ko pe be bi ada onya ba bi de wie osema akoko e wani nwan ne da enwa de ahwa wo motiatia no asu de bi
yɛde ɔde akoko kotu nwaburu mu ade akyi ne akoko yewu wɔde saa adwansaye bi odi mu wɔ so na itia no oti akoko yi ɛna ogi wudwa no ɛna wɔde ne kɔ nti wɔkwa na okoduru baabi na ababa ewu bi ewu ya eyi kosie ko kuyalanse pase yɛmfa efuru no ma no na yɛnye na didwa nse ne furu de ofuru yɛ kosie de yɛmfa no ma na yɛnye dwa nsɛe kaka fi de akɔtɔ mpanimfoɔ no nse bi no mu ɔde nse ade wewu yi kosie no yɛmfa nyɛ hwɛ wudwa se bi kun ayɛ yɛdi ebuada wie kora yɛkunu dware omu di furu no ma ene ko akudi na nante abrɛ ohunu de wɔyɛ no udu baabi a watan ase gye na ho ne kakahini bɛtɔ no kakahini bɛtɔ no pɛ obisa no no si ne nua ba no yɛayɛ na ayeforo ɛna wɔde ne kodi okunu nti ayeforo de yɛ mane nante fo no sina ne ma wa ka ho wɔ si wo mu ma brɛ nti wo mu di ka akɔ na wote ya ma eje ma ho asem nsese mi ja no to fom ti no dam na aso ma brɛ so bayende upini ya me nua ba wa ayeforo befu ayɛ no nya asam ketwa afi kakahini hwedu kum wasikoku ma me mfa no kakala ma ne de edura de yes asiyu mfiri kakahini agi ofuni wɔde he na chi wakudi ntoma bu mo widire no yɛnkwai afiri wo kwa yeduru baabi a kokua na nsese me yɛmo aka me ko jam nan kokubo wura wira mu kakahini frɛ no atwan kokua adwane kɔ odwane kɔ asimbe hu no sɛ me se me megyi bidini pa so ampa obi kakahini ɛna efuru aporo agu no ho ɔporo no odi chi ni pɛ kokua na nse ne kokua na nse de ɔwura onipa wɔ so wɔ gyididi na hene fa na akɔhu no ɛna ɔporo tete gu no so afi kakahini fa baabi na ho kankan no won so abrama ne kokua na nse na wɔde na yeforo so ame a ende ho kankan papaye na katua ene bone kakahini ho agye kankan baabi obefa bia ni nua enye mo wan se ne obi hu obi no hia mo a wo mfi no otwam no wokɔ sanse oba bɛboa no obi wie no kura kyira asɛm na akoyɛ asɛm papa katua ene bone ebinum ayɛ papa ma ekɔ wie kyɛ di wuo kura na brɛ saa na tie ene ayi kokua na nsikure ya wa me ya amuro obe me ye nkuno saa abewa yɛhwɛ abasɛm a wode ato efe nyinahini hu na yɛhwɛ kwaku yɛni ka hwɛ ɛyɛ nyinahini no kakahini asɛm yɛhwɛ kakahini owi obi a ɔwɔ akoma pa ɔwɔ tema ɔwɔ dɔ ade ma nipa ɛbere okomu sɛ ni nua no ɔno nko a wanante abrɛ ni nua ba yi dane na so ɔna asiu sɛ ni nua ba ya yefro dane na so me kura nka bi a me nkyia wo metwam akɔ kɔs me kura me yɛm bɛhye me metwam akɔ nanso no ɔsanya ɛwɔ akokoduro nya akokoduro gyina bisa wo wie yɛ kyɛ di akoma pa sɛ o ɛne ma me mmoa wo enti oyobi a ɔwɔ dɔ wɔtema wa akokoduro pa ɛde ma nua saa na me hunu kakahini ho saa na kakahini tie kakahini wu eyi obi a wɔwɔ tema wɔwɔ dɔ na wɔyɛ humɔboro saa word ba ko aka no ɛwɔ nafa pa sɛ ye die na ye die abusuafo kura so de nke yemfu obi kura nka ho na nka munni na agye ne agye mo gye nipa ba na ba akofo a ɛne ma menye ne kaka sɛ dodo obedodo no ameso menyi ne bi na agya
me bekuye ni mu na so ahome kakra na me de na ma na hwede ekoko wi no din dukwa ma wadwane ho eye kire ayache no ne ye de ne ko na de wo na wo si na wo ko no enu nti abrewa wensu kire se wo beboa obi aye ahweyi meboa enye bibia na wo se wo kosom se wo boa obi kana akokọ boa obi ahwe aposifo beba beche na nipa no okọ se ye ba ye se ye wudi a ananse wai obakofo akohundansini wo hene wo ne abeto se nipa de da wachi enti wo ne wakunu wo ye first suspect enti ebia nsa na ye be hwehwemu a ye be hu se anye wo akora na satam ye de waduru akiri ne mpo hwehwemu be ne ekọ hwehwe mu ifuri ne okita wo ye hwehwemu bi ukoyiwa no wo hene ebia ya se mete ye twere wo a hwema wo bebre ene kuro mu nso e wo no ni sika wo na aso asem te se dan esa usika sha wasem sha eye no kura pa usika sha wasem sha wasem sha enti no na je se wo beboa obi kura nso aya ahweyie e wo moa no a wo de bua nipa no ye hwe kwakwa na nse de anya na ne ye obi beka so ye nitifo kwaku yi onitifo ayi odadaafo okuta oyi nipa bi okuta adwombo ne ni tintini nti a wanyina no ne ye wo nipa ne bi nso ho etesa so tesa ni obi se nipa ne bi ye kobra ai ohwe nimpa abrochi a nimpa yi koyi o se wode niema bi ma na mande akoma ama onim so de kokin ahyem na wode ma wo se wode mane ade ene ye kwachi wo airport wo no onu ni hobi what if anchine bra timi frimi nufu so wo ne yache wo airport wo obe friend ko beka se minim no na ne number no kra wo friend ko kra number ne nko enra story bi abrewa ye e wo radio so ma me besriwa ono ton fools etoda adufudi penso ba bi di bi nam no oso peso ko UK enne wan na kaje se UK e de 400 ti oska 400 million eko enne 40,000 enne obeko UK ebro opepepem baako ansa na betimi di akwa ade akwa ba bere wa wo ton fools kra so de UK kuresi wu nsai ono ni wofa wa abruchi ona no wofa na di abrantie bi hu adanse di ama no wa abruchi wo enne wadane se sika ndi ama no tam sika nyina kwaje besi ade kan di ono tam de ma ne dakro de koto bank mu abrante ya ba bedada ma mi se owie di pipes bi ache nti wo mo aboa no asa akwaje besia de akoto bag a wo de be ko UK boso me mienu ni ontenenka ma ni twa akwan kwa akra so onkoye se yellow pipe bi aseden e koya ni din kura nka ho ofre na wonya no wa block no enti etoda amoma ye ni nna ho edi da ho ni hia nida wo hia pa bibia wo ye bia nida ho hia sa because anansi ye nipa bia wo mo da so bata ye ho e wa abrabom a ye ne won mo bo wo mo ye nitifo wo mo ya dadaafo wo ye den na wo de aponche akokokoto ponche buom o betietia no enti wo se wo a wo ya ponche wura no mo ani da ho na wo se asema me nua ni me kan die emwa ene se o ma akokko ne nkoda ne ba bi nko afo ade ko ana wa ne nkoda won ene fo wonu akokko nyina won se ne ha ene wakoto se obi de obi na so to da mo me hwe ni yi ade ne wo botom ne akyekyere me o ma me Pomaa me mfama de nya obi twam ha me fansi wo nkyɛn na me nko ni yiye mu no ma ne miem na krampo na hwɛ o na de o we de body bi na hyemu nam disi ano ama ne kɔ ma ne miem na hwɛ de wo botonum ansa na abagye a wagye ama na kɔ na wanhwɛ no no tweno na eni pati ne eta no so ne yɛbɛkye na yɛbɛto sesi nkyɛn wo na woku no enti yɛsra mu moma yɛ ni nna hɔ nyanya hwɛ yi ne toda adesoa bi ne kwanhyia bi ne wo ha bi eba yeso no yɛne ya ne yɛpɛ ene yɛ ma ne ba yeso se yɛ ma yɛ ni da hɔ a enke ntimi ma 400 million yɛmfa nkɔ Canada mem yɛmfa nkɔ UK mem yɛmfa nkɔ America Kuwait nom ene Qatar nom ene Dubai nom a wokotwa ho aba enti mo mi nhwɛ ne yi ne yam yɛ ne ana hɔ a daache yɛbɛtu kutie ene nyina so ya na yɛ nhwehwɛ ani mo ne adufuru pɛ se wo mu a obi timi frɛ wo phone so oh uni asmesi yo ene se na de sika bi ato na de oh me de niema bi aba na fesika se etu na ye mfa mre o se si mutiri mu a wo ya adufude pɛ pesami nkuminya enyame ho apem ho ntem ni nyina na de saa de wi ba apentem ni enyantem kwa bra kwa bo kan o se apentem ni enyantem ne na si abobere anye yiye
Ekwentie musio amanfue, ekwentie musu papa. Ekwentie musio. Ekwentie musio, apentem ni enyantem nenam. Ebobra yenye ye. Ekwentie musio amanfue, ekwentie musu papa. Asem no. Kwabra kwabwa enwom. Yensore so na yemfa futusem ne ewom no emfama yebrabo. Ya Pomaa. Meda sepa brewa. Nyame nhyira. Nyansapo kasa mfonyi so ni medin ene ebusua panyi osu aduomi. Emammo ene hwe. Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya